Henra Krobia Sante Kotokohene Otumfuo Osei Tutu II Asantehene di Akwasidae na ene adehye frachichiri ne benchene amanyofo asofo timamufo bia enani ekọ honomo na cheso Otumfuo etena na paka mutra na dwamu a na yatimi akwakochia no ma chese ya piafo ene ade a etimi ekoso ede ema na enamso ema ukoso mu a na chese mpanyifo ya wonomo ade ani ekire honomo a womo ekochia no ebre ya na wotina dwamu no emu ebaako eye Ghana mampanyi abedi ekire Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia wono anacheso nani ekiremu Akwasidae asia wode enchia ya chesetesa ade ekohyeso ade ema no sede be na bibia ebetimi akoso na wone nkasa mu ne nchia mu ene de wode ekopie mu bra na wo manfom ade ane na ruta na ne afita tenteben ade eje no ne ntwene yesiso ade ema no a na chese dwumadie no ase no na aye ade ya chese ye fatapa ewo Manhyia fi kesi mu na Vice President Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ana wode atwedwa akire mu ese ohwe ni nchia ne a na cheso Otumfuo ayobi a sebe Otumfuo na utie ade ye adwuma boa amo abrabo ene won kanko obibi a woye mu no ya de ese de koyie pa ade ema wo eti yenim se okokese eda wono Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia animanya sentokọ a wokokun akoku nipa na emu no eya kansi a abeda NPP amanyuko no emu a mumpanyifo ekopre na wonomo akwakope baako ye obeye fankatufo de amamanyuko no awomfie mpemienu ane aduane na abato ye bekoso no de dinkan eye de wonomo eye ya womo eye ne bosumi ya etwamu ne de toso aduanu ensia ma wono Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia no wudi mu enkonim edinkan ewo emanumu na de etwato no November bosumi mu ana omba kwakoye de wunya dinkonim wo mu pa na cheso wo ane obi a ukotu franka no ede ama NPP amanyuko ni bio wode atwedwa akire se obehia se Otumfuo ebechira no na afenso afutuo bi ese efata se eseso wode Emmanuel wosa kansie ni mu no etimi ekoso na boa ama bibia etimi konkan ene se Akwasidae wode nanimonyam ekoboaye ma dwumadie ni nyina etimi konkan ene ne Akwasidae se Emmanuel adai toche Yamin Shirano, Yamin Man Quine Tintin. Na Serie, Michiamekai. Na Mibejin Shirawano Ho, say, ye ko Akopre Aji Francano, Ama Yekui NPP. And Pap me baye, Oshirami, Namiko Kunumu. Na nyameso eshiraso na medin kunim 26 August. Na mintimi tnankran kise me ba ne nan so me be kan kire no say shira o maim no nyame ashiraso na medin kunim. Me da se me de ndasia enikabia ema wo. One ohemfo nyina Asantehene me da se pa the tosso serie Michiamekai no Ekono yenyen wie ba koka hoa eyo enim 4th of November ebeyi frankatuni no me da so hia inshira no na me de medrisi de no betu enimi bi se mame ushira na kire me kwan na me mfanko enko chu Medawa sepa yamishira Jeffrey CMO Otumfuo Osei Tutu bra trans Akwasidae no Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ko ne nanso so mani nhire na afuntu ne fo sede be a November de to so 9 akansie ni mu no nkonimdie abotiri obeje na wode akopre kese no ewo December 2020 aduanu na abato a ebekoso ewo omanmu ya pare Bawumia ya se bakuri ya se mu Sa yanko you my uncle yanko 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 wow na hoye ni muni nya regional minister ana na wuhu no baby na hoye ni go ayi na ni na mani na hoye ni nya chei ayi nkoso hene Ishira
So Otumfuo ahyɛ no alma no nkɔso hene na de ahene ne yɛde ma no no. Nkɔso hene. Wo minim so wo yi bia mo bɔne. Wo kwa santimenta mo bɔ no ahemfo. No Otumfuo na de ma no. Na hwan na de ma. Minim de nti mi bisa. Mama no nkoyi me. Ba regional minister na te hɔ no. What one we gyina hɔ? We gyina hɔ. Debi what hɔ? We gyina hɔ. Hey. Na na obi hu sese na motie. Yɛnkɔ yɛnim abusuafoɔ. Yɛnkɔ yɛnim. Foforo koraa sɛ deɛ wuni. Sɛ mu ka sɛ yɛnkɔ. Na so wɔte hɔ na sɛ ɔso gyina hɔ de ade yɛnkɔ yɛnim. Right.